So who was silence? Man, I'm going to go. The new no answer and the new. You're in a new or my answer. No scary. Yema obi biajo eba Akro live ene ye posti flyer bi e wo yem page ne so ma nyina ye hu mo ahokeka e wo ho ye de to wo say ne ye ne travel and see eba bedi nkomo afa won program ana hyehyɛ ya wo de ato akwan mu eye obosomi a ye besim osana August 7th won ahyehyɛ ato ho ye wo kroma obi oni kan asem bi all work and no play make Jack a door boy. I was say at least onipa de ope baby na ukoje wa home kakra onipa de I was say ope baby na ukoje wani kakra enye de bia na obeye adwuma enye de bia na bia obeko school enye de bia na obeye ho chenchenen I was say utumi dwudwo ho kakra ti travel and see fon so won afa say adwuma di no ato won ho so say ba ahomije anije agoru ni ade a wode beto won ho so no won ama omanfo ho abai won omanfo ho so ato no won ani eje pa intene se morete yenka travel and see center na yen adui ye ne won member ba ko e ba betwetwen komo afa won program a won ahyehye no men se bre kra no ye be fiase na eye me ampem da ko da bia mu hunu wo mu screens ne so eye me na miridi dwuman ho chiame men se bre kra no me introduce travel and see for member ba ko achewo akwaba mi ma akwaba ba Akro life so minia me je so minia very much minim say nipa bebiri a wo hwe wo no ni mudin na so for the sake of obi a onhu da no ubegbo udin no wa che wo nipa a wo ye wo travel and see group ni mu okay me din a shara kan ye Michael Amponsa yo na ni adodo na din ni me ai Makito over Facebook you say na kelchi na ya berema yes me here travel and see youth club president currently yo okay enti say yehu Michael Amponsa ana say Makito na nipa bebre edi nim no ewo krom ha say wahu no wo yen screen see so na ene ore kasama travel and see you on one president youth club travel and see youth club you on one president oda wanga no ya che say hobo adwuma de nenen ewo krom ha obo ne homoden pa enti ene akwanya na ba say onne omanfo nyina bedi nkomo atwetwe nkomo afa dwumadi a won ahyehye ato eho no ho na ansa na ye be hyen dwumadi na nkasa mu no enisu ade hunu benkra na munyai ansa na modetel travel and see youth club no ma fibe mu na motewe odoben kra na munyama sa dwumadi enti na mutime etel sa kuyi okay nedikan medical chia wetiefu nyina Akro life listeners any travel and see youth club members both around and afar I say travel and see yeba system nim 3rd September 2009 botaya yede to sa kuyi yani say ohwe Ghana nyame ahirayen nema bebre tourist sites bebre but yetia no kosibro ni afi ni kuro ma ba obehwe Willy Waterfalls obehwe Boti Falls no ko yenso yeti Akropong ha ya amana power ha yenko order nti yede to yen so okay sadia why not say as youth no yen starting picking mo fra no and I say youth no na yen find the spirit of traveling for leisure na yen release school pressure edwuma mo pressure ni sa ne marketing no nti start kan yen ho bom say okay yen botai pa nti yen ni ding travel and see no
say ye betu kwan say ye nkosra ye maame nom ye nkoye adwuma ana say ye nkoto ade won kran na mum ye betu kwan akohwe niema obo ade de adom omanga na eye wonwa na eye fe nti na ye mbotae ba ko na ye nya ye din travel and see no efi morning o hwe club no nso ya ye wo botae ahoro eson yes 7 ye gu so ereko ho nkaka botae apart from akwantu no ebi ne say ye ka ye ho abom say mabum na ye wo district council akwanya bebre wo a eba eho man mbabum say obi tumi fa sa information no not to pete na youth ni nyina ete say baby say ekoso council and I say district assembly nti yen botaba ko no say ye disseminate information to the youth one year away na obia ensa kabi afen so wo kire say unity lies strength obakofo ya obre but ye nyina ka bom na ye baako ayenya bigger voice em say yen nema bi wo wa yebetumi push through nti say ye beboa ye ho individual talents no ye nyina ka bom oyi nim kasa wo begwam oyi nim se ye nyina ka bom a na ma yen ano ayekese afen so tree planting exercise say we greening the environment yen botare kese pa nti bire bi ma na sen abande ba esi okoduadua nua yi council antwe yen lettered na so e kan yen botare ho nti yan kasa de yen mrante ne mabe di echi me koduadua nua ko Mount Sinai ene kwan no so ne ade nti yegu so okono yen betede but so far so good ye beda nyame ase ene ye members ase yegu so okay nti atie for ni ayete fi traveling ti youth club president Mr. Michael Amponsa eho enen wan ha man ate ase se enye akwantu nkwan na otu na mmom wonya adisuade bebre they are preparing talents in fact talent for Madagana and efe so whereby social interventions adwuma omang digu akwan mu so won so wadi won hu hyem ema ekoso kama te say ne okan tree planting okan many ajepan many ajepan say when the last tree dies the last man also dies international say they think about humanity and yes akwantu ne anije nkwan entina what else ku na say obi pe say obe join mu ku ya but okwan ben so na obe fa no wa join ku yi. Okay, medawase travel and see young forms registration form obe peke 20 cities. Yes, I am going to be saying, Namintia Akropong, Maiden Adrian travel and see, Maiden, your membership no ahuru being, your distant membership, and your active membership. Young I shemu any 1 hour going to Etrevina Oba Shebi also any consider to media, mending for her. Yes, into so which here, and your problem. And you say, you over pick a form, 200 cities, your online processes are between our fellow forms in na ya endorse na yede waka yen platforms on your WhatsApp platform, your Instagram and your Facebook are very active. Bibia prompt respond na yen why over to your monthly dues 5 cities. Yes, over because nema kese amoye mu dues 5 cities yo bosum bia over to your 5 cities ama travel and see youth club na yede aye kunum adwuma nti yen hyehyɛ na enisa. Okay, enti se uriti yen na wani je say obe join traveling tia nhyehyɛ ye wo hoden forms ne 20 cds na mpacho hefa na yebenya bia to say ye pese ye join a so pese wo join a ye wo yen secretariat a very active and I say oko police station, old police station, fancy haircut, yes, barbering shop wo ho no ye also travel and see youth club forms won sabe kabi na why so open so na pese ofre yen number I say meeting we kwa na ye numbers betugwa na wotumi ni yen edin kita ho prompt respond offer ya na yen wedin kita ho eto da bia nkrofo bi o bia won ate won aku bi aya wo strict nkrofo a wo hwehwe say wo beba be join ni wonku no me pese mi hu say traveling tea no mo nipaku bi a mo rehwehwe say wo me join ni na say obi a tumi be join ni bi a age limit gender balance sane ma no mudidi dwuma wa ha na travel and see o hwe yen botae na
na yɛbɛsɛ yɛde akwantu for purposely for anigye ne ahosɛpɛ no ɛba mu no nti na yɛ target yɛ wɔn mofra yɛ members bi a wɔn anyin a yɛsɛ wɔyɛ teacher fo yɛ nurses fo yɛde wɔn start no wɔ JHS ebi kura wɔ primary 6 yɛde wɔn start yɛyɛ sanka age no yɛ 13 but sɛ yɛ kɔ yɛn anim ne ade sɛ 13 fo no nyɛ interested bi ɔmo nti yɛ start yɛsɛ from 15 up to anywhere age biara ɔpɛ sɛ ɔbɛ biara akwanya wɔ hɔ sɛ wadwo mu da hɔ nkwan sɛ na Ghana mmeraka no yes of a sound mind na yɛ no wɔ ɛdi nkita ho nti yɛ sɛ yɛ de 15 years going sɛ na ɛbɛyɛ a from scratch na wapeke how to travel for leisure to appreciate the beauty of nature sɛ na travel and see for susu no tiyefo obi a timi be join travel and see cool no ene mehyɛ sɛ akwanya no wɔ hɔ anasa ahoɔden no wɔ hɔ sɛ obɛba bɛka travel and see for no ho a obɛba bɛka wɔn ho ezane sɛ me ama ehu wɔn ahokeka no bia eyara sɛ obɛba bɛ join ni bi na emom ɛwɔ sɛ unya sound mind uni sound mind am srew you don't qualify to be part of travel and see wɔn cool no yan sɛ bibiri no ansa na yɛbɛkɔ package a mahyehyɛ ato hɔ nansen no yɛpɛ sɛ yɛhu atiefo pɛ sɛ wɔhu nnwuma a mayɛ agu hɔ mekyerɛ akwantu bi a matu ɛna botae nti a mode si mu ani so a motu saa akwan no atiefo bɛpɛ sɛ wɔbɛti bi sɛnea oburoni bɛka sɛ it will whet their appetite for the upcoming how should I say excursion or tour kind of tour yes yeah Eba trips there travel and see mechanics say second to none on the Akuapem Ridge. You started young first trip you the Tre Volta region. Call Willy Waterfall call Afajato Mountain. If you want a person called Kakun National Park, Sandy and Nature more Kekos Castle. You have a person called Sajuna, yes, Masters Sajuna. You have a person called Adam Big Tree. You have a person called Shy Hills. Game reserve center ho ye de ani akire tema habo nti ye ohwe yen trip no se na ye ne na trip kwanya bi enya bia no because of say ye nkoye agori nko ani nti no ye target one educational site na ye de enije de no abata ho nti ye tutu kwan akese bebre em say ohwe bebi a ye nhye da nko ya eye bebi a ye mbra panini Castro kura ko ya ye hwehwe na ye hu no ye yes travel and see ko ho sa da na benada ne kwasida yete ye meeting ase na yete se wo se onyumutunu kese ba ko Castro nsu wo hwehwe na wo hu na ya baba asem ni si da nam wo na ye wo ho yo ne ye wo ho ye fi wo ba ya nsa na bete se wo hwehwe na wo hu yes before covid yi mu a yakọ yen abri heyai wo se baby the sweet mother yakọ Akuapem ahemfi as a club because ne be say commercial palace nti yentumi ntwa Akropong Akuapem ahemfi mbo nti yedi kanko Akuapem ahemfi ne yewie yedi yeto asoko commercial palace ne yedi ani kire eye okay nti ya me say yakọ baby ahoro bebre abesia akọ Kwame Nkrumah museum ni ade nti adesua no nyina yesua nti say me members na kire say ye farm of run be 13 years mo fa na yete won 13 asua ade na won hu Ghana fine nti say ese wo hu leisure won start adwuma relieve stress ne sa na mane man nti ye trip ya ye rekoede ye de ani a kire elmina ene de ye ni jenkwa mabacho yenim se ku bia nhyehyɛ wom wedi president ni fi 2009 ana say ubedi nche I say travel and see nhyehyɛ wom ne sa nti ye wo tenure of office obia wo ne term a obedi na 2 years nti me say me started as a secretary from 2009 I serve ya at the ranks ni mu nti somewhere 2017 and I'm a big giant and Kasa say I want to make sure about say president. After that and to about 2 years be this year you wanna renew mandate say Mejuma Seni nti me koso ndi won e yakwanya no wode ama me nti me wo ha ko si 2021 say 2023 yeah na am say na hang me boot at you for say more hwen a Akro life
ɛna mo ani gu so a mo hwɛ yi sɛ ɔre hwɛ nga mɛka sɛ like yɛn page no na share na obi biara nhwɛ this is just to whet your appetite for the upcoming touring na yɛbɛka nso ne sɛ sɛ wowɔ hɔ na sɛ yɛ nkwa na ɔrehwɛ a Ghana anthem no sɛ nyɛ pɛsɛ menkuminya daabi sɛ woyɛ pɛsɛ menkuminya ɛbɛma ɔman abɔ enti na mɛka ne sɛ share na obi biara ɛnya bi na ɔnhwɛ bie wo nso sɛ bia wonya ne nkitafo na ma ne mahwɛ bi ɛsiane sɛ nkɔmmɔ a yɛba bɛdi na mu yɛ huam ɛmu nam nso yɛ puti a hore agye ɔkyena nɔpa ɛna wobɛwie nkwa ntimi nwe nti firi obi no ɔmbɛwe nam no bi ɛmmoa wo upcoming tour exactly touch it is your friend today touch it touch what touch it then ade touch it be say me 8 na so be 8 ne standing for a lot nti touch it obe say ohun bia nti ne say come and touch it so join us let's go touch things boys touch it ni bia na no bia so bia okay etiefo upcoming tour no edin a wode ato so touch it me pa cho touch it no hefa na yakwa touch it no okay me say why you curious pa say obe say ohun touch it no travel and see anka afibia mu no yentu kwan no anka yetu kwan ahoro abien na na etwa tokra na ya dinner yen get together but covid be see yen kwan entumi ama yen antu yen kwan se na say yetu no nti afi na em say ahweye ni ade wo hode but ye be say yen fa yen trip nhye afi mu nti afi bia yetu kwan a yepe nyuma ye mbabun na ewo system nim na ebema obabun bi a onkan ye ho adono kon anase ono nso be kwakwohwe arkode a yesi yekotache no nti yetena ase hu so okay ene sare a yemfa botai wodi nyum bebi ahoro bebre bai obi se ichoke obi se touch it na travel and see nso wo nyum bi abuda bo ma yen uso yo Ghana wontu kwanda travel and see eno nso wo ho but yate abre nti yese ene sare a yemfa touch it so why curious ya obi nso rete wo se ene wokotache den nti ma mintu ya na menkotache bi nti touch it obi se ohun 8 na betua na ye no nko na ye nkotache mefa bendo banka ho ana etiefo yen ati say you touch it na say touch it ne de yakata so ewo asenkam ne de ayewa nkasa ye de abutu so na ansa na be hu 8 no aduan a eye 8 no boya a eye 8 no ade e sadaka mu a ye frɛ ne 8 no anasa ade a ye de ahye ka buta ye frɛ ne 8 no ne ye dan sunu mu a ye frɛ ne 8 no ansa na be hu agi sɛ wo ye den utua sika kakra bi ansa na watumi bacho sika na ɛyɛ ahe okay ya travel and see your members are ye no won hia mu etua deals ni ade nyina nti sɛ we travel and see member our form card bearing member utu 100 cedis onye member na mum obesa hu arkode yakota chi no ana say what marvelous things into obesa ko marvelous things ni bia obetua 150 yes 150 Ghana cedis yes 1.5 quantity yo na one yen akọ em say minimum say obesa bisa me say na ha ne heye na travel and see mutimu yadin yes yen 100 cedis no and I say 150 no nema ahoro bebre wom utua em say me bra asafo already onim jollof bi hu asem yes travel and see yen jollof yen friend agori nti aduan a obedi sorted out ye be ma drink sorted out nsu a obenom sorted out u swimming a obe swimming nsu a betomu ni ade akoyi say be kese ye ntina ka mumre Akropong ni nyina aka 150 no ansa na photo shoot yes the photographer if ye dey echi akọ party in the bus and apart from arrival departure ni ade nyina obe take ni nyina in the bus ye be stopovers along the line ye be do westels e break kakra na ya hwene ma kakra ye wie ni ye ban so ya san ya another stopover Accra Mall nti sa ne ma nyina wo 100 cedis nim and 150 na wetua as a member or non member nim exactly atiefo minim say baby ayaba bedu de ho prew say ubehu baby ko
potia wareko na nso mempese ho bepro akwakwa yese ne a ma me ya be nkwan do nga wufufu awie na wode nwa watum na ni kakra wom opoku kakra wom na odai kakra wode awo na mama nkwan yi emmengi na ho pro gusumam wo gusumam na odi ebe fa oyem to bo ase nkwan ne beben yere kaja asha ase na ze nkwan ne benga obia benya ne de adi fefefe duan na nkasa no obia benya ne de adi na akofefefe me pa cho touch it no hefa na yakwa akọ touch it no emi say o pese ohun baby port ya ko yeri fi Akropong hu akọ mfimfini mantem Elmina yes story site we o no Lemon Beach Resort Lemon yes emi say o ti din no kura e say Lemon yana ma bebere yes Lemon nti Lemon Beach Resort sana hu wo mfonini mu no sa pepepe nti ewo Central Region. Okay. Enti na yeri tu fa efi Akuapem mu yere ko fanti krom you mfimfini manten mu ho na yere ko na yakwa kodi yenjuma no ewo ho Lemon Beach Resort oye member utua 100 cedis na onye member utua 150. Okay. Enti no yen say pi no ye be hwe say ye be sign ni member foforo adi nkomo afa ho Makito yes bra ye da say wetimi na yen atwitwe nkomo kama ete say okay me so me wo ho say mo so mo de mo platform atwa ben yen wo ha yen ni so pa nti yeso da mo ase kese pa na etiefu nyina na mo ahwefo aseda erade de emra minua Makito oreso ya ma ye nua foforo ababe kan yan hui na me reda wase say Akro life ye fi ase mfie bien ni mu ni ehwa moda biribia ye bebo ntentan ni mu pe na mu dimirika ase secondary school fu a won ate dining dong gidi na mu nyina ma ba behwe na biribia akototin na yenhwe mamo nkosa akeke mmom ye wo boya ya chechire ne nkakra ye be ma obia enya bi efi sa abriya akosi afe na wie mempre me ho mmoso you surprises ema yen constant viewers wo behwe say Akro life we are 2 years ye onipa na won awo ye ganka sesemiri wo hwehwe adom deke anase ofie deke bi na wo de yen akwa na se belkof royal wo hwehwe hono ba bi na for the young fee school as a yensi aba you young ajai nufu sunom they say yare ba bebo okay bia ye bedi omu nukontomi na nse na yen abo dompemu mini aba kam wa ha me ma wakwa aba eba Akro life so yeah na baba cho me de ampem da ako na we me de Humphrey but edin obi ade name ye Nobel Humphrey ana Nobel na na ba jo ni twedi Nana Kojo Nana Kojo na o mama adu ye miduru se o so ode Humphrey and say Nobel na mmom sa oba Akuapem mu de a edin a ye betumi de afre no Nana Kojo me sama wakwa aba Akro life so yeah na me pa cho ye ba travel and see a Nana Kojo ni dibia owo ewo travel and see mu anything ana say dwuma poten a wodi ahye wonsa ewo travel and see mu anything. Oh, sanka ufane say Ghana anka kenu foriata mi na mete mi na mehwe yen sika sem so na metutu ne ye maku no ye wi ami no bedi nkomo bi ye me so enti orekari ana je so oye finance yes finance okay enti say yehu Nana Kojo wa ha ono ne financier finance in fact finance minister or dwuma travel and see for edi eso okay me pa cho adenti na me ai bebre wo omanga na mu na afi the travel and team moye ma adwene se mo betu kwan no mo fa Lemon Beach Resort ewo mfimfini mountain mu ka me aye zanka Brigade Gardens wo kama amna pamu so wo yen ayendim na nso motwa saa me aye bienyi ho mo matu fa akwakodu ye wazoye wonkrom. Oh, send me president di kankan yakobe bi bebre na edumra ese yeko Elmina yeko hwe oguafo the way I once why one near mafa once what tourist sites be bro ha ye mfra na bi betumi esua ade wom anything near my fa Elmina no enti etiefo
sɛɛte yɛn kadza ɛyɛ travel and see for no ɛsɛ dɛ eritu kwan eritu faa wɔkɔ mfanti krom oguaifo munya ready osan dɛ ɛyɛ Akuapemfo travel and see wɔreba mu krom hɔ fanti no kɔ na ma no nkɔ so tiefo yɛbɛn ne den yɛde afa mu saa me pacho program a mo ahyehyɛ yi minim sɛ program bia wo vision a wɔde ɛyɛ wo expectation a wo ɛwɔ program enusuade hu anaasɛ den like wo outcome den ɛna wo hwehwɛ ɛfa program yi ho. Okay, this particular program now were two expectations. There were the educative aspect, which deals with the tourist sites near Kosiano. And you see, over the years, no covered by Kobe BI. So there's an opportunity to relax and then enjoy and have fun. And I'm a boss kind of to touch it. But they touch it in the me do. Say where's touch it in the BDA. At here for 150 CDs. Sika na nso enye sika de hwe efina kwesi August de anka 20 cedis na watchi bia ebedu son na anka wanya se sika no na woden ha ho zo be nua aduan akọ izane se we se wede wode aduan teze bibia sorted boys mi se we se bibia sorted obekọ bi nkwan de a bibia sorted yere kọ no ebia obi be fi nkran obepese obekobi obi tetema obi ti voter obepese obekobi so unipa akono be den no ababe join program no. Oh, we are in slots now available to both members and non-members. And Ghana Habibia will be we have vantage points. I be picking up members. Okay. So if you get to that place, we'll pick you up near Nawako. Now, wow, now who experience now? If you touch it, you will not want to leave it. Touch it. Okay, enti eden na obeka che etiefo ne ahwefo a wore hwe yen sisi a se ebia onye member of travel and see fane se otewo nchen na opese okache ni si omra omejoin na monko tour no me pese oka sa asem no ekire etiefo a wotie yen sisi a. Oh, obi biara wotie me. This is an opportunity to come and join a family. We are a family of young people, mostly youth, teacher for whom, nurses for whom, doctors for whom, bankers for whom. We are all one family. If you want to be part of this wonderful family, to learn, to enjoy, to be happy, please, our doors are always open. We welcome you all. Come and touch it. Thank you very much. Mamibisa asemi peu na memfamfem. Yanga hunze say oye member uritua sidi mpemo ha. Na se onye member dia obitua or head you 150. Ghana for your smart. Menye travel and see member. Mpacho ene. Mama me forms back. My baba member. Meet your 100 cedis ana. So, membership no, it doesn't take effect when you buy the forms. I say go through the process. I say secretary, nay president must sign. If they're able to do all that before a record trip on a day, then that means you can join. Now, if you're into me and signing with there, then they show how the 15 so and so. You be quite Ghana for you bargaining pa. Say kwa koto blue, krana blue near 10 pesos. I to make us say now on Thomaso. Ebia obi beba ni sika anso. Me pacho oni pa akone sa no, mo be hu ne mo ba na. Oh, yendi humo bro ya fa. O the 150 buy a budget. O the 150 buy a budget. But anything less than 150 dey. Yenti menje. Enti etiefo Nana Kwadwo set tekpe. O kenufuriata. Thank you. O say what the 150 ba obeje. What the 150 ba obeje. What the 150 ba obeje. Name anything less than that today. Up our chow. Ebia nene ejizo ode ko madina na ukudigwa kakra oho na ode ehihye wo ho advice ben na ode bema won a won kon do se wo beko to yi bi. Oh, so we kon do so ba be kan ho na yakwa e ma bibie nsi okwan. As I said, we are youth, mostly youth between the ages of 15 to 40 years. Brana be kan ho e ma bibie nsi okwan. We don't mean co trip nekra. Come and pick up the forms. Next one ebeba you'll be available to go. That is the advice I can give to the youth. Thank you. You are welcome. Now, me pacho, I want you to specify on this. Nipa bebiri koto a
wɔde nneɛma bi hyɛ wɔn tim sɛ me asɛm nsanom ne ade bɛkɔ ntintiman ɛwɔ tɔɔ ne mu mepakyɛw obi a ɔwɔ expectation bi saa no so ɔmmɛnkɔ soro anaasɛ ɔmmɛmba fam anaa nyera koraa infinity mu mpakyɛw ɛne saa nneɛma no deɛ yɛn nso so our moral uprightness is something we uphold a lot nti wowɔ adwene bi saa deɛ a yɛn nso so wɔ ha na mmom wɔ adwene pa na wopɛ sɛ wosua ade na wopɛ sɛ w'ani gye wɔ kwan pa so deɛ a we welcome you with open arms nti mpakyɛw sɛ wopɛ sɛ wokɔ program yi bi wopɛ sɛ wokɔtɔ yi bi na sɛ adwemfi kakra bi wɔ wɔ tim a mɛsrɛ sɛ ma yesu kristo mogya ɔhwie gu calvary pɛpɔw so no wɔde bɛpepa w'adwene ho ansa na waba abɛtua akɔ bi ɛsiane sɛ wo tim pɔw a ɔde reba no ɛnyɛ ne nyinaa na wɔbɛsosɔɔ so ɛwɔ nana kwadwo meda ase sɛ waba bɛka me ho ɛwɔ acrylize so mesi meda ase bebree mɛbakyɛ tua nipa abien ansa na wasɔre first of all menkyia ɛdi kan ɛkɔma nana piani kwafram a owner of Carlos International wafa mekyia wafa metew nka kyema mentew nka me second one kɔma ɔde ankasa ma pɛgi are ɔhene nana ankasa nana me bɛfie me am so hu me akyɛ me bɛfie sisi a and last one kɔma me members nia wa mo ha nyina me di nkyia kɛse ma mo nyina thank you very much you are welcome etiefo ɛnɛ ɛyɛ parents day kɛse pa nti yɛbɛka sɛ nkyia kɛse ɛnkɔma awofo nyinaa ɛwɔ ɔman yi mu yɛsrɛ mo momma yɛnhwɛ yɛn nuanom mo yɛn na yɛnhwɛ yɛn ma nyinaa na they should be morally upright ɛsiane sɛ yɛtena ɔman mu ne yɛka sɛ nneɛma asesa menye ni sɛ ɛbɛkɔ yie sɛ yɛrenhwɛ mmɔfra na wɔbɛsɛe saa enti ne saa no ɛbɛyɛ sɛ wɔbɛma wɔn aba abɛjoin no group bi te sɛ travel and see youth club ɛsiane sɛ ahanom they take morality into consideration yes they train everyone here to be morally upright American say wɔbɛhwɛ sɛ obi biara suban a ɔbɛda n'adi no ɛbɛyɛ papa uni sound mind a ɔnka travel and see ɛho mɛpakyɛ o ɛdɛn na ɔbɛka kyɛ obi biara a ɔhwɛ wo ne sɛ bi a onipa akɔ no ne kɔn dɔ sɛ ɔkɔ tɔɔ yi bi no you touch it ɔmi nka ne tɔɔ koraa bi o sɛ obi biara ɔpɛ sɛ ɔtaakye etini bi biara no ɛdɛn na ɔbɛka akyerɛ no okay me da wase biem na edi hɔ ebi sɛ me ɛbɔ no tɔfa no me kan aka payment ne ho asɛm ebi sɛ sika ne bɛba management nkyɛn na yɛtumi atotototo nneɛma yie na ma biribiara to no kwan mu pɛpɛɛpɛ ne nti yɛayɛ ne sɛ obi biara a ɛwɔ wo team sɛ wobɛkɔ bi no yɛama da akɔsi ɛyɛ 31st July of this month 31st yo nti ɛhyɛ wo team sɛ wobɛkɔ de a sɛ wotua wo sika nyinaa before anaasɛ on 31st na mpanyinfo ehu aduan dodo kaa yɛbɛfa ne saa ne ma no nyinaa nti me wrap up no closing date closing date for payment 31st July obi bɛ sɛ ohu number so pɛ sɛ onya ho after here na onya ho information bi mu a number yɛde bɛto gua 0246 582884 0246 582884 ɛmi sɛ wofra travel and see bɛpeke ne pɛpɛɛpɛ na yɛne wadi nkitaho biara ɛsɛ na ɛfata na yɛhwɛ ɛmi sɛ me finance director no kasa about sika no non negotiable sɛna yɛka no obi sɛ na yɛyɛ kɔpoɛ na yɛyɛ sɛ ɛmi sɛ nhyehyɛ ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ 100 for members 150 for non-members na ɛho bi da nti aboa kyerɛwa gyegye ne ba na wɔyi n'ani ato nkyɛn yɛkɔ trip ne ade a yɛyɛ youth nti control ne ade no yɛ den nti yɛ members ne de yɛwɔ yɛne wɔn bɛkasa na mmom yɛ outside a yɛbibi sɛ undertaking sɛna wɔka morality ho asɛm no undertaking nti yɛne wɔbɛtena ase ayɛ nhyehyɛ no yɛkɛsi yɛfa ha wobɛdi so yɛfa ha wobɛdi so afei ne yɛdi hɔ yɛwɔ itinerary nti before yɛbɛkɔ no yɛastructure biribiara by 7 o'clock yɛbɛgyina ha yɛbɛdi 30 minutes wɔ ha by 8 o'clock yɛwɔ kaa mu by this time yɛ movie from ha nti obiara kura ne de sɛ as a tour guide ne yɛde te kaa nim a yɛde rekɔ nti
I say team say obekwa you are not at the wrong place and any wrong decision say want to travel and see betukwan I mean say obi o work upon bia youth bi o work upon bia I want to travel and see any encounter no lasting memorable we mfida yes yem palogo ni ade no gusu gudem a ye gusuro to bi aka ho na ye de akọ nti ye be show bi ankran say just follow us to Central Region. Let's keep promoting domestic tourism in Ghana. Now we should keep touching and touching. Okay, it's Miri Krano Medican Ada Ako Live I say ordinary platform can see to me to tune and fiti code mase aba akokwaso yes Akropong aba Borishem aba yen na so em say nia edikan ni nti ye besre say ye dana se young members I wo abonten and young members I wo around nyina ye do bia se Ako Live viewers nyina ye beda mu nyina ase yes ye Akropong nkoso say mo de mu gina mu maye nyina etiefo ye sang da obi biara se say when yabre no ahwe Ako Live munim say Ako Live de ye de program bi egu akwan mu na say ye bo biribi hu dawura na kire say ya de papa na ye de bo hu dawuru ye de aseda kese ma obi biara oba street carnival ni bi enganije engani so pa say ye bo biribi say hu dawuru no mo de anije na ahokeka bai ebe ta ye ngachi me we say owura Uncle Eugene na we say ne birthday kese pa Uncle Eugene owe Akropong heya nyame nshira bebre enene ne birthday no onye okese oma won kwatenten na enisuade hunu biara o wani so no onfa emra wa abrabom enen so ya eyo obi biara ono so di ne birthday ne no ya we say no happy birthday kese pa we wish you long life and prosperity ahoden ankasa ewomu so your program bi now pe MC merebo ampem da ko ho dawuru ama wo say obefa no na oni na di dwuma bia say ye wedding e bia akoye wedding uhia ochiame reception uhia MC ye yia say uhia ochiame contact nyameba ampem da ko na umedi sa dwuma no ema wo ajo uhwe screen so a flyer eda ho ne number e wa ase ubetimi a contact no na onewo edidwuma kama na biribiara akoso yebeda obi biara se onya abere na ohwe Ako Live biribiara yebo mountain mu no mo ba ebehwe ema fefefe say network no aha yen kakra anka me be say me kan comment kakra yinyai na so how yen tietiefu we de mo fan cheme we a comment ba bia nyame nhira o ba say unya abere ehwe na utumi comment travel and see whatever anti travel and see marvelous things you can travel and see no way so marvelous things whatever won dwuma ho dawuru eyeto infinifini mantemu Lemon Beach Resort obi biara embra na omejoin no ne yenkobi na beye anigede ama obi biara yedamase nyame nhira obi biara cameraman say jo nyame nhira pa ono na ochinchim afiri ni funuma ema yen ena anwumre producer nana saforifi anko ono nso chiachiala ne space ne shen you onyi nto hoye enti yedo biara ase bio say wenyabre ahwe Ako Live travel and see so wobehwe manim no ma ba be kan ho nyame ba ampem da ko enemy din nyame ba ampem da ko enemy ba bia be hu bia otimi efre me na meje wo so na mahim nsa yebekra mo yebesan aba mu mfiri no so bio enti mo nhwe yen anim niema bebere gu akwan mu a yedere ba tse na mekan yen 2 years anniversary no yeguso ehye niema bebere a yede bebere bi ati you should expect us se na manya bere ahwe yen no mo nkoso enya bere enhwe yen da bia yede obi bia se yebekra mo